enye wode hye se bonsu nko na akonwa no sabi obepreye yete se nipa bebre kan ne ho a ombepreye na ade a wo se ye hye no nso ne se akonwa enye baba ye nchen ene ya tena so mienu ye de hye se bonsu ya so ni museke o ye ya mana kwabo ya mana tribe transit bam se bam wo bete sautie yo asemde wo mu ni se mampom mebunu a ye wo ha ye ni age ankasa ye ni gisem ene ye de wo ha sei na ye ni gie nyina ne se eye na ano adwuada eye odehia aya ye frɛ no se bunsu aya na mampom hema na jakuma difie wo yi ni ma mampom man no eno no na ama mampofo mrantia ye wo ha ne mampom man nyina ye ni age enti ba ya ye wo ani giem ene de wa ha enam de hia na mampom hema ayi na mai nti na t-shirt mo ya dodo ana nugusu amoye t-shirt ya ye be 500 ye gusu a yesa asusu ye bia ka ho enti obia wo hia bibia no ye be ma ne bia hye na odi show se bonsu yi ade na wo no ho ama mani age a mo foa so a ene mo che t-shirt e wo ho yi ya gwazi obisa asem odi hye se bonsu sabi wo hwe ni nyanyam a oye ene ne nwoma a wasua ene nimdi a wowo ama ye mranti a na youth e wo mampo no ya hunu se wo ye babunu ade se ye mabunu ya enti no ye de ya ho odin nyina eta na chi se de be ya obetimi abeboya ma ya bu mampo man mbuntuo na ye hia mpuntuo na enim se enam no so ye benya mpuntuo wo mampo ha eno nti na ma ye ni age no ye hina wo ye babunu enti na abani sei no minim se edom no mo ba hweso obia beta akire na nananom mo aka nso so sei na mo ka se obia beta na chie na watimi abu oman no agwase krobia pempuntuo na santemo mpon ha sabi da sibro se bonsu wa beye ne de ekọ enna sese yenya ode hie se bonsu na sibi osi ye babunu no ye wa wrehemu ewonimu se yakase yentu amerika ye ne betu sabi wanya akokora wa ya brantie ena e kanim die so a owonim die aya obetimi die aboa oman no ena die ye ne gikura ne se esan se ye babunu ye so ye babunu nti ye bibi hia ye betimi akọ ne nchen ene na kokasa ye nim se yakoso so obetie ya asem bi so ye babunu eno ne ye ne giye na wo hwe da asebra wanya na ba bi kura mpaboa na hye no mawe ahunu se da ode show se bonso betumi ya hye ne na bekom agwazi obehya ama na aboro so obehya ama na aboro so eye nkabomu a yaka ye ho abomu e wo mampo amabunu ye se ye taa na chi ne de obetumi ahye mpaboa na ama na aboro so ye wogide won so se obehye okay enti se ye koni nkura se ne ba bia dia na mo ka kire nananom a waka achita wo se wo mo de ta kire dia na mo ka kire wo mo agwazi mampon man no eso ye ka mampon a enye mampon hanko a afija se ka ho jama se ka ho edwira ka ho ansa na mampon nkura se nyina so abeka ho na na no dwada no yi se nkurokure ka nyina no munipa nyina betete ha ebetete ha aya sabi anigi a omudi firi ha ko omukuru mu no na eya ade a na anika enti no sese ye sere wo mo se wade hye na na mampon hema de na maye no ye sere mampon man nyina se yenso ni mu na yenta na chi na sabi mpuntu a ehwe o mampon ha no embra so mayen na ye ni age akwasi ye ni age na moya mabuni ahenie ya na politics nkakra bi wom eno so dia na mo ka kire omanfo a wonum ewo kuronim se obi kwakika bi se na be obi be fo obi ho tan ne sa anyoma no oh ahenie politics ni ahenie eye anigye ne nkabomu enewo mu politics bia ni megidi se sebi enye odehie ha wa nya na wo eno na me ka ba no enye odehie se bonzu nko na akonwa no sebi obepreye ya tese nipa bebre kan ne ho a ombepreye na ade a wo se ye hye no so ne se akonwa enye baba ye nchen ene ya tena so mienu
ɛyɛ deɛ yɛ nipa baako pɛ ɛna bɛtena akonnwa no so obi a ɔbaa yɛ biara sɛ fata akonnwa no ɔmo bɛpere yɛ nyinaa sɛ fata nanso so no yɛ deɛ nipa no ana na mampɔhema ayi na ama yɛ no deɛ yɛ deɛ yɛ deɛ yɛasɔ no mu sɛ etwe yɛ deɛ yɛ hena yɛnya no no a kyɛ sɛ yakoma so adeɛ na wɔde ama yɛn obiara sɛ fata nanso deɛ wɔde na ama yɛn no deɛ yɛ deɛ kyɛ sɛ yɛpɛ no boro so deɛ yɛsra ne sɛ yɛta n'akyi dendendenden deɛ yɛsra ne sɛ sɛbi akonnwa deɛ ɛtɔ a yɛpere ɛna mpa so obi afa amanneɛ kwan so ɛpereyɛ ɛna seesei no nana mampɔhema nananom aso ne daeɛ ama deɛ sɛbi ɛwɔ sɛ wɔde ne ma yɛn no wɔde na ma wɔde ne ma yɛ so no yɛso so yɛni agye ne ho nti yɛbɛsrɛ ɛsɛ adehyeɛ no ɔmo nyinaa nka mmom na ɔmo ntae sɛbi ɔmo nua anaa ɔmo wɔ faase anaa ɔmo nana no ɔmo ntae n'akyi na yɛn nyinaa yɛne no emu mampɔman ɛma mpuntuo mmra da bia nyinaa yesu a mpuntuo na yesu fire mpuntuo mampɔhia mpuntuo na babuna yɛde ne baa yei yɛhunu sɛ sɛbi wɔyɛ babuna ɛyɛ a wasua nwoma ɛwɔ nimdeɛ ɛyɛ a kyɛ sɛ mpuntuo no sɛ kase yɛn nante anaasɛ ntu amerika nkɔnkran nkɔfa mpuntuo mmra a wobɛtumi ne yɛakɔ akɔfa mpuntuo aba nti akwasi yɛdeɛ yakoma so adeɛ ne yɛn nsa aka nti mobɔ agye no so sɛ anyisuo bi wɔ hɔ a mobɔ agye so anaa this year say bonsie ya so ni mu say twe o ya mana kwabo ya mana try ba transit say bam we man for akade eh ahemu da mom samu dia pa ni anya no Abusia ma yana wase Emra Diffie Square eho ena me no kasa imigina na ene ena nananom etimi ebo modern ene media ekasa kakra efa the new king yes ohempo a sebe nana ejakuma Diffie otoso mienu ayi no ama Asante Mampɔman na nananom kasa ye no mehu se mebrai na oginachire bose chese na ni ajepa na mpese me na twen kobo nana akwaba ya mo menua na ene wo hwedwuma de ya nananom ene edi ya sebe omo kasa yem no hu nsɛ oh ya ni jenko a ne oman no ne ye maame ajakuma Diffie ye pɛ na wo no ayede ede no amaye o se nipa no mo kwa mo nyina ye adehye o nanso so ono no ana ye ayi abrewati a owo fie a ohun se we mede menefo eto nanum a onkame eno na we na ma eye Mampɔman no se omra na ne na no osebonsu a otoso mienu eyeye no ono so omefa na adwa no no so onya de onto aso mpuntunwom dwuma ba bia eduru ye bia no ono so omra mefa no nya de ento aso oyeye no oya babunu oya ebabunu yehu se obeboa Mampɔman edi ye besre se Mampɔman nyina yenta ya maame ya de nyina na Jakuma Diffie yenta na chi na bibia enwie asundwem ye besre se adehye na ka ho nyina no obia eba ya tepe na emom ne ye nana ayi no amaye no eno na amaye so ye ne age enwemre ambroso na mebache o die nko a da so nko a mu hu se nana sebe sesi la metima ka se nana Leslie die nko a da so nko a ye hu se wono nko a ne nipa sebe obetimi aboa ama Mampɔmpuntu na timi akoso ne ye maame Ajakuma Diffie ne ono no fin se obetimi ne no atu anamo no akyekere oman no ama no ayeye no ena ono no ehu ena ono ayi no nti ono onim enipa a onim adepa ono ayi no edede na yede ama ye nti ese ye taye maame no echi na ne one ne a wono ayi no one ne mienu nyina ekabom no mutimi eyede ebu oman no ama no eyede eyefe enkabom ene ade a ehia ye se one ne mienu nyina ebeka bom no mutimi eyede ama oman no eso atumi ayede atumpon. Okay, medasi na ansa na meja mo akono mepese wo ka bibi ekire sebe mentemo asefo e because yate sense bebre e na e koso Mampɔn ka bibi kire mo sebe ya mini se mo kasa nyina na akoye nkabom menua ye best day manso emfa bibia enye de emfa ma
omo ba ye nyina ye jom tum so omo ye adehye nananom abretufo a obia de ne dwa ato ha ayede baaye ne mom ne na Jakuma de fie ofin se wode ne nofo atuna numa ho nka no na ono ayede wayi no ade na ma oman no adu ye besere adehyefo ni nyina no omu nyina nya enkabo mu na omutimi entai omunua na chi na yentimi enya dai enkyekere mampoman na emi se dachi mampoman so ebefa ne ntema pa ayede efira nana meja mako chia obi oh mechia na Jakuma difie maame obatampa Nyankopon hyirawo wonne wayi no ede na amaye se omra na ono nyina mra meka mom na temuntimi enkyekere mampoman yenim ye se ne wonim se obetimi akọ ekon no amaye no ono na ode no ayede abreye ati yeda wase Nyankopon o hyirawo wonya okese pa nana ya chia bebrebe nana so a yayi wosuso wonkwaso ya bo mpaye pa ade tawachi oma ya tawachi kutu emrante mabuna ya wo mampokrodie manom ya be tawachi aticha pa ama wosuso kwatimi ayede abu oman no ebusia nana memisa odi kra oh me din odi be hume nana kwakwa mankwati kese wow ya me yokuni menua ne chairman ntachi otoso miensa emprempre ya menua pa eno no me free Asante Mampon Brescia ahonom na me free ebusia nti yebeda obibia ase yede dwumadie no esi ana afi no brano bia de betodwa e wa Asante Mampon e wo nananom akachi nyina no yebehwe na yede ho nkomo no etimi e de abreo ya